Go adofo ne nuanom ne akadofo no merendom bia munyamere hwe Acrolife anase mutie Acrolife ede yakopon asese nyina tiase ewe Acrolife news update ne yedubrɛw nche ne ede abrowatia ho pepes ne ho nsensem bi bai beto momamfo animo Acrolife na nche na wotwe ayi twemu ya efide twemu ya ne nya ne nti anase ate ne se mpanyini bi akwakohia akoye meeting na so akodi nkomo bi abeye nsensem hu ekropon ne den amrokrom hene njase hene ene akran hene abwasa hemia binkum chiame ne odeshe infom ene twafo hemia okoye meeting na so okohia akodi nkomo na di won komo na so koye meeting ni wie no na be premo ekropon krom na say na be ni wo krom prempen atesema yetete ne se mpanyin ko hia no wo kire se abrowati alili awanya no bebe ko owie na adwuma se wasi odeshi kodwokasi ukapehre na fi na to so biemo no abrowati sisi George won fraso se oye abrowatia wonte ase ntini se nti wode sansem ebin re kokot ya tesem ya ate se mpehini kuhia ye fide etwemu abwasan mi efi no atesem ya ate ni se opese wode sisi George kokot gina so se ne dikan won asem ni se odesi Lily Ajman si odeshi kodwokasi hene ansana ofim na fi na echi no so woni abusua anase miampemfo ewo se chebe abusua nim anase adeshe na ewo abusua nim ne adwene se wode sisi George ebisi anase wode nesi abrogwatia na amanfo rekeka na orubusa se we dey twetwen aso kakra se te sadia na mpanyini ko hia wo bon ho po ya na so so se te sadia twetwen aso kakra fi se enche osi abrowatia wo amoja abusuam won hu bribisa mo anti bribisa na efi so adehye ebiesen ye we kropon ketia moja ansecha bia no osi abrowatia benkum chiame abwasan yemia akan here amrokrom here odehye samenfo ne twafo yemia no anka won kan bi anase wonim bi na we de won wakakra na sanete dia na wonim na sabin panyin aduasa panyin pa kire efise twetwen aso kakra na ni nyina ya atesem ai we kropon amprempren panyin ko hia efide twemu di nkoma wowie no abe nsem a we kropon a wore kaka anase abepui amanfore ka ho na ye beka ho ha ense yen na bo yentirimu po akohye bebi abeka asem bi anase anwena asem bi ka chempenire niama ekoso anase nsem ekoso fa okwapeman ahinsi okwapenhene no anase yen adehye abusua chisia bianketia ne kopon nsem bi na ye debre afoforo ene adofo no a wo pese woti nsem ekoso wofi na wodi wani di echi na wohwemu bi na wofemu aba na wodi suade nso ka ho bi ntina yesa nti yeribusa se sabin panyin duasa obe kropon kwapem na aba de hye abusuan mu bi esen ma wosi abrewati aden anase wopaw abrewati den wo ya de hye abusuan na wodepa abrewati osi ahinofo anase wienhufo no se abusuan panyin wo anase nananum wo ho kwan se wotusa anamun anase we bibisa bibipua na de adesua ba yeresua de nti yenkire yan adwere na yenhu anase yenhwehwem na yeden hu se na eden etefa yesi ebi hu efise adidi ene ahindi nsiane mu ade nyina ye yama ne yama mre se yehwe na eden isua nti na mpempin obo se obi wu no do masafo bi titiri we presby asafo agbo se won abeba abebu abusua no ayesa na eme ni nyina fefefe mu nyina no we ni nyina ewo ntiase ewa nkyirase na wo ne nti a we den we ne sa ti hu hia se bibiri wo ha ebeto wa ehia se sebe mpanyin aduasa anabi anasi anaseke bibi yenhwe yenhu ne nsua ni na dachi nsu ntima baiden ababisua ene ade ya yede namsa asem esi so detu obibia afo anase yede ka kire obibia awo ekropon ana okwapemem fa se pempin no
nneɛma bi kɔ so a yɛbɛhwɛ ne yɛsua ne yɛhu ne yie na daakye edu so a nso ehu sɛ na wobɛtoto ahene ayɛ dɛn afa na mpanyin yɛ biribi anaasɛ mpanyin so de yɛ biribi a ohu sɛ wɔyɛ yie anaasɛ enye te adesua ɛyɛ sɛ yɛba ne yɛbɛka ne kɛkɛ na yɛ hei dabi mom yɛmfa biribi mpa wɔ yɛmfa nsi na daakye nyɛ yɛtumi de akyerɛ nkyirima yɛdo biribi asesɛ mbere no dɔm biara no ɔhwɛ Akro Life anaasɛ uti Akro Life asɛm abayi yɛbɛdi akyi na mmerepɛ mu no nso yɛbɛhwɛ na yɛhwehwɛ obi ne yɛbusa no kwan a wosi ɛyɛ anawɔpaw aberewatia fa na yɛadɔfo ne anuanom na aka adɔfo a mohwɛ Akro Life no yɛnyina yɛtumi asua de wɔ mo subscribe yɛn YouTube channel no ma yɛn Akro Life GH na mo san follow yɛn on Facebook Akro Life yɛdo biribi ase nyankopɔn ka yɛn nyina